soɔ na yɛadeɛ. Sɛ Awurade bie w'ani a na wobɛhu sɛ yes, ɔno a na ɛyɛ n'adeɛ. Mopɛ mo tena Ghana na mo challenge. Mo ma nyame ba 40 days na mo nhwɛ. Mo wira bɛho ɛwɔ Ghana ha. Mo wira bɛho. Ɛkɔm kura bɛ kɔm bi Ghana ha. Ɛkɔm bɛ de mo ma mo wu. Momfa nneɛma ni agorɔ. Mepɛ sɛ meka sɛ mede kyerɛ wo. Hwehwɛ sɛ ɔbɛnya Awurade mu nyansa. Hwehwɛ sɛ ɔbɛnya asafo Awurade mu nyansa. Meka ne sɛ a, wahwɛ a bɛka sɛ ah sɔfo awi ade na woka saa. Yɛwɔ wiase nyansa a Satan na ɛde ma. Ɛne ɛwɔ Awurade mu nyansa Honhom Kronkron de ma. Na yɛwɔ nyansa ahodoɔ mmienu ɛna ɛwɔ wiase. Nyame deɛ a ɛde yɛkɔ nkwagye ahotɔ, fa ahodie ɛne asomdwoeɛ mu. Ɛne ɔbronsam deɛ a ɛde yɛkɔ amanehunu mu, ɔhaw ne abɛbrɛsɛ. Adwendwene ne dadwene hunu. Satan deɛ no no. Amen. Amen. Sɛbi obi a ɔkura nyame nyansa bia no wiase ne bu kwasea. Yes. Obi a ɔkura nyame nyansa bia no wiasefoɔ no hunu sɛ woyɛ kolo. Wiasefoɔ no hu sɛ wagye mi. Wɔn a ɛnim awurade nyansa no hu sɛ woyɛ atetekwa. Amen. Amen. Wiase obi a wɔyɛ nyansani wɔ awurade mu biara no mekyerɛ m adeɛ kakra bi sɛ obi nim nyansa wɔ awurade mu a wɔyɛ hoɔdenfo koraa yɛhu ne sɛ obi a ne ho awuo sɛ awurade nyansa kyerɛ ne sɛ ɛnko na wakɔn no de ɔhaw ɛbɛbrɛ wo Awurade nyansa no kyerɛ ne sɛ nto wo nsa na de ɔyɔ ne bɛbrɛ wo. Amen. Amen. Wiase nyansa nso bɛka kyerɛ wo sɛ kyerɛ ne sɛ woyɛ bɛrima kyɛn na liidi wode woakɔ ɔhaw mu. Wata sɛ ma yɛnkan First Corinthians ansa na maba aba abɛtoa so. First Corinthians chapter 1. Korintofoɔ nwoma edi kan. Etire baako Paul na twerɛ de baeɛ. Na mepɛ sɛ yɛnhwɛ adeɛ. Chapter 1 verse. Oh. Mm. Okay. Chapter 1 verse 26. Na anuanom monhwɛ mo frɛ no sɛ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ pii. Obiara ntie ha, mɛsan akɔ m'akyi akɔfa firi 18 akan aba, na mepɛ sɛ yɛdi kan kan ha ansa. Na anuanom monhwɛ mo frɛ no sɛ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ pii. Nipa bi a wasakra w'adwen yɛ a wɔbɛgye Yesu Kristo adi no, ɛnyɛ wo pɛ ɛna wode sakra. Woka wɔn a Awurade Yesu Kristo afrɛ wɔn aba n'ahenni mu no ho. Amen. Mesan si so bio. Nipa biara a wasakra w'adwen yɛ a wɔbɛgye Yesu Kristo adie no, meka si so dua sɛ ɛnyɛ wo pɛ. Gyeme so amen. Amen. Ɛyɛ Kristo Yesu na afrɛ aka n'ahenni ma ho. Amen. Ɛfiri sɛ n'asɛm no sɛ wɔamfrɛ obi a ɔntumi ma ne nkyɛn. Deɛ ha ye. Enti Corinthians sɛ Anuanom, anuanom, monhwɛ mo frɛ no. Monhwɛ mo frɛ no. Sɛ ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ pii. Obi nti ha ye. Ɛnyɛ honam fam anyansafoɔ. Yɛwɔ wɔn a honam mu wɔhu wɔn ho sɛ onim nyansa. Bɛbɛ sɛ wɔn de aseɛ. Wɔn a honam mu ohu wɔn ho sɛ onim nyansa. Ebi ne wɔn a ɔde obi yɛ adwuma a ontua ne ka. Ohu ne ho sɛ n'ani ate. Wɔde aseɛ. Wɔka wɔbɛbo. Ohu ne ho. si wɔn nyɛ sɛ ade ketekete ɔsi deɛ woyɛ yɛ nti. So ɔdi aseɛ. Ebio yɛka sɛ obi yɛ honam mu nyansani a obi a n'ani tua sɛ deɛ ɔde yɛ wɔ no ɛnyɛ na ɔgu so ne ɔde yɛ deɛ bɛn ɔde yɛ wo. Mepɛ sɛ anɔpa yi wote nneɛma bi ase. Wɔsi nyɛ honam fam anyansafoɔ. Ɛnyɛ atumfoɔ pii. Ɛnyɛ atumfoɔ pii. Ɛnyɛ adehyeɛ pii na wɔafrɛ wɔn. Ɔn so wɔ saa ka. Ɛnyɛ adehyeɛ pii. Na wɔafrɛ wɔn. Ɛna wɔafrɛ wɔn. Na mmom wiase nkwaseadeɛ na Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ anyansafoɔ. Obiara ntua saa de no ntoɔ. Deɛ wiase mmom arejecte no. Nkwaseadeɛ. Ɛnyɛ deɛ Awurade arejecte no. Wiase mmom. Deɛ wiase mmom de no yɛ hwee a ɛnyɛ yie. Yɛ a wɔarejecte no. Wiase bu no sɛ wei wɔyɛ kwasea. Mebɛsɛ wɔte aseɛ. Wiase mmom arejecte wo. Mepɛ sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a jo da bia wo sɛ meka na quotation bi wɔ a wobie so a twɛn nko akyi tena ho gyeme so amen. Akɔɔ te sɛ ade a nnipa bi sɛ adeɛ wei mempɛ na wakɔtu agu bɔɔla so waste thing yɛ a wakɔtu aguo no wode aseɛ ɛyɛ obi nso ade pa na wakɔ akɔyi afiri bɔɔla so ne wabɛsisi no ne ɔyi so ìbàtà wade aseɛ nti wiase no ne waste thing nnipa a wɔ wiase no deɛ wiase no reject wɔn. Ewiase reject wɔn. Deɛ wiase mu, deɛ wiase apo, deɛ wiase mpɛ. O de aseɛ. Ɛna Onyankopɔn hwɛ mu ayi sɛ wɔde bɛhyɛ nyansafoɔ no deɛ aba aniwuo. Mepɛ sɛ obi a wotie me no tie no yie. Wiase adeɛ a ɛyɛ mmerɛ. Mepɛ sɛ wotie ɛha kakra yie. Gye me so amen. Amen. Nti obi a Awurade afrɛ wo no, hwɛ ɔfrɛ no sɛ nyɛ nyansafoɔ, nyɛ wiase nyansafoɔ. Nti sɛ wokɔhyia obi a ɔyɛ wiase ni a, ɔno no bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbu. Wɔn ne yɛ adwuma bi a ɔbɛfa no akyɛn ɔbu because ohun ne ho sɛ onim nyansa kyɛn. Wate aseɛ? Ɔde wo gyinagyina bea bi a ohun ne ho sɛ onim nyansa kyɛn. Ohun ne ho sɛ n'ani ate kyɛn. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ wiase so. Ɛhɔ na wiase apagya na ayɛ aduru. Amen. Amen. Asɛm no ɔdi fɔ. Ɔbɛgye atom no ɔyɛ wiase no nti ɔbɛkɔ akɔtua tiri. Ɔde sika bɛkɔ. Ɛne judge ne ne prosecutor ne lɔya akasa. Wɔn wo lɔya koraa no ɔbɛfa no. Na yɛbue gu so ne abu fɔ. Ewiase nyansa no no. Owia no ɔbɛtutu ntoma asɛm na wobɛtumi ne me adi asɛm adi bem. Wode deɛ yi. Ɛde anaa wo a wode bɛdi bem. Wate aseɛ? But ɔsan nso abu ne fɔ but onim. Wɔn a yɛ wiase anyansafoɔ nyinaa nni nkwa. Wɔn sɛ deɛ ade no si teɛ. Nti yɛwɔ wiase nyansa. Gyeme sɛ amen. Nti sɛ obi kɔbɔ korɔ no ne akyi na wosɛ sɛ ah wo nso wagyi me deɛ wobɔ korɔ no a wofi nyansa nto ho. Obi wie nsa wɔ se obi nto no fua no nti wowie nsa a womfa nyansa nto ho. Ɛsɛ wo nyansa korɔ no. Ɛno bi na the whole Ghana mpanimfoɔ ɛne atitiriw nyinaa ɛyɛ no. Ɛno bia yɛnhyɛ saa de no nso. Nti obi a wonni wiase nyansa no wiase no hu sɛ wonka ho. Amen. Wiase no hu sɛ ɔnyɛ adeɛ bɛn wonka ho. Wonim sɛ saa nyansa wei yɛde abɛwura nyame mu. Yɛwɔ asɔfoɔ a wɔn ho wɔn sɛ wɔn nim nyansa. Yɛwɔ adiifoɔ a wɔn ho wɔn ho sɛ wɔn yɛ wise wiase adeɛ. But wɔn yɛ rejected. Dosɛ no nso. Sɛ sika bi ɔma me. Ɔse, na mmom wiase nkwaseade na Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ anyansafoɔ aniwuo. Wɔn sɛ deɛ Awurade si yɛ no, wiase nkwaseade na yɛreject deɛ so ɔyɛ kwasea no, na Nyame akɔfa no, ɔkɔfa deɛ so ɔyɛ kwasea no. Wate aseɛ? Na Nyame asiesie no, na ɔde no abɛhyɛ nyansafoɔ no deɛ bayi aniwuo. Yɛwɔ sɛ ne nam hɔ a yɛkɔ baabi o, yɛwɔ bi wɔ hɔ nom a Ɔdi bosom akyi na ɔkooko ɔka. Wɔne ne ka sɛ ɔsɛ nana nana bosom sesɛ nso ne wabɔ ne mu ase. Na ɔde fiefoɔ nyinaa yɛ nkoa. Wobɛhu anom sɛ ɔno na baako akɔhunu awurade. Ɛba saa wɔne ne nka. Na ɔne nam fisɔre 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 na awurade alifte no. Ama no abɛpagya mmɔ na wɔhyira no. Na ɔde ahyɛ saa kwasea no aniwuo. Sɛ wo sɛ deɛ Yes. Mepɛ sɛ mohunu nneɛma bi. Wɔsɛ wiase ade a wɔnya dɛn? Ɔmmu ɔmmu ɔmmu. Na Onyankopɔn afa abɛhyɛ deɛ wɔbuo no anyansafoɔ no deɛ aniwuo. Tɔtɔ a na kɔɔ wɔ sɛ nea ne nɛteɛ yɛ a. Ɛdeɛ na ne wɔde wɔ asɛse a wɔyɛ. Na ne wɔ sɛ wɔhunu nyame dada yi. Gyeme so amen. Afei wɔn te hɔ a ne yɛ bu ho asibuo na sɛ ayɛ argument. Wonni hɔ no o na ayɛ argument. Gyeme so amen. Munya munya sɛ sɛ wɔfɔ baabi. Afei ne wɔn adwene nyinaa yɛ wɔn sɛ sɛdeɛ woteɛ no saa na woteɛ. Ɛsiane sɛ wɔn adwene bɛdane na nka wɔn ahyɛ Nyankopɔn animuonyam no, afei still wɔn akoma pirim sɛ bonsam animuonyam. Sɛ wɔn yɛ wiase nkwaseafoɔ. Wɔn nim nyansa kyɛn Nyame. Wɔte ade no ase. Amen. Amen. Nti apam bi a biribi sɛ sɛ ɔbɛyɛ gyidi ni a ɛwɔ sɛ wohunu baabi a na wogyina. Nyame mfa wiase nyansani nyɛ hu te. Gyeme so amen. Amen. Always ɔfa deɛ wapo no deɛ wa reject no deɛ nipa de no yɛ hwee a ɛnyɛ yi na ɔde ahyɛ ne ho animuonyam. Toa so kan. Ɔse, na mmom wiase nkwasade Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ anyansafoɔ aniwu, na wiase adeɛ a ɛyɛ mmerɛ. Adeɛ a ɛyɛ mmerɛ. Ana Onyankopɔn ayi sɛ ɔde bɛhyɛ deɛ ɛyɛ den no aniwuo. Aniwuo. Wiase adeɛ a mmerɛ pɛkyɛɛ. Wiase hwɛ adeɛ wei mepɛ. Wɔnto nkoro. Wọ́n yà sẹ́, na ɔde abɛhyɛ deɛ ɛden deɛ bɛyi aniwuo. Nti ma obi a ɔbɛgye Yesu adi biara no ehunu sɛ ɔne wiase no difference deɛ bɛyi ewom ewom. Hunu gyeme sɛ amen. Hunu sɛ ɔne wiase no difference wom. Ɛma wiasefoɔ no nane wadwene. Ɛma wɔn nkyerɛ wo kwan. Ɛma wɔn ɛliidi wo. Ɛno hia me papapapapa. Ɛma wiase nkuwa so. Amen. Wosom nyame some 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 deɛ na wanya. Kyerɛ sɛ yɛyɛ Nyankopɔn no yɛnsom ne mpɛ kaa ɛna yɛnsom ne mpɛ dan na yɛnsom ne mpɛ sika. The actual yɛ ɛyɛ nkwagye a yɛn nsa bɛka. Na no nso yɛhu no asase yi so gye dɛ edi akyire no ɛne yɛn nsa bɛka. Ɛtumi sɛ sɛ mesom Nyame deɛ na manya a deɛ mɛka kyerɛ nyinaa ne sɛ deɛ manya ne nkwagyeɛ. Ɛna woso di aburu nsɛm akyi no waka tua na nsa ka no. Bɛbɛkyɛ wade aseɛ. Waka tua ne Lincoln Lincoln Navigator. Wakatua ne dan a wasie. Nti wohu sɛ Satan waboa wo. But you are useless before God. Tí asɛm no yɛ deɛ ɔsi onim nyansa wɔ wiase no ɔyɛ awurade anu kwasia. Deɛ ɔyɛ nsa nko akyi. First Corinthians chapter 1 verse 18. First Corinthians chapter 1 verse 18. 18 yɛn kan saa mɛsi 25. Na asɛnnua no ho asɛm yɛ nkwasasɛm ma wɔn a wɔayera. Obiara nti ha ye. Sɛ obi si ɔyera kwan mu a, ɔte sɛ ɔbɔ Yesu din a na wadwa. Wote aseɛ? Obi si ɔyera kwan sɛ wom. Na wokɔ asɔre deɛ na manya ne adeɛ no yie a wompa se aba no mu yi. Monka nkyerɛ Kristofo no sɛ ɔmo yɛ dede. Ɛsɛ ɔyera kwan. Ɛbɛsɛ obi atie bio. Ɔse asɛnnua no ho asɛm no ɛyɛ nkwaseasɛm de ma wɔn a wɔayera. Na Nyankopɔn tumi ma ma yɛn a wɔregye yɛn nkwa no. Wate aseɛ? Ɛna yɛn nso a wɔregye yɛn nkwa no ɛyɛ tumi de ma yɛn. Yɛka tumi is talking about power. Bàbá mo ti aseɛ. Ɛyɛ tumi de ma yɛn a wɔde gye yɛn nkwa. Efisɛ wɔatwerɛ sɛ mɛsɛ nyasafoɔ nyansa. Aha na mo nhyɛ no nso. Mɛsɛ no. Gyeme so amen. Wɔsi anyansafoɔ nyansa ɔbaa bɛn. Ɔbɛsɛ no. Ɔbɛsɛ no. Mɛma onimdifoɔ nimdeɛ ayɛ kwa. Anyansafoɔ no wiase deɛ na ɔka no. Ɛnyɛ wiase deɛ. Ɔbɛsɛ no. Na ɔno nso ɔso wiase nyansa no awurade so ɔbɛsɛe no. Nti da bia meka bibi sɛ wo ne ɔhoɔdenni nam a yɛnkɔ ne obi a ne ho awuo mmɔ abusua. Sɛ me me ne Kristo nam na mahunu sɛ Kristo so kyɛn obiara ne tumi buru tumi so na masa akɔdwo Illuminati nkwasiafam ɛne ɛka ne sɛ agyimi som wei wɔn kɔtena fam so ne wɔn ka kwasi awia ne yɛpɛ no yɛnyane yɛbɛfa no abɔfra so me mmɔfra no deɛ wonya ko koraa ɛko mensuro na meka wɔn nyinaa te sɛ me yɛbɔ yɛ anoma wɔ ntakra se ɛna ɔtu bom wonya ma abɔfra ko koraa Amen. Because wɔn pona ne no ne yɛ Nyankopɔn no nso twa no video kyerɛ yɛn. Amen. Amen. Nokwasɛm na meka no. Tí asɛm no ye. Obi a meyɛ yɛka ne sɛ police hɔ ahɔ ni last Sunday meka police IGP. Mese mebɛkyɛ me rank no na wabɛgye kɔporo anaa kɔnsabo. Na ɔyɛ magye mi ana ne saa. Wote aseɛ? Baabi a wiase nyansa ledi mo korɔ no, ansa na mo ani bɛba mo ho soɔ na mo gu amena mu. Wiasefoɔ nyinaa nim sɛ yɛde sika na bɔ bra. Nti yɛdwen yɛakoma yɛbibia ɛyɛ sika. Ɛna yɛn nso akristofoɔ wuru sɛ ɛnyɛ sika na yɛde bɔ bra. Gyeme so amen. Na mu Nyankopɔn de yɛbɛn asɛm. Gyeme so amen. Obi a wɔwɔ Honhom Kronkron na obi a wɔwɔ Jesus no ɔwɔ ade nyinaa. Ti asɛm no ye. Ɛma wiase anyansafoɔ nwini wo. Asafo Awurade a yɛsom no no sɛ ɔbɛsɛe anyansafoɔ yɛ nyansa. Na ɔbɛma nimdifoɔ nso nimdeɛ ayɛ dɛn? Ayɛ kwa. The whole America, the whole, the whole America super power, the whole America. Ɛnɛ wɔn team sɛ you need help. Na asɛm ato wɔn yi o. Wopɛ scientist akɛse a wɔn wɔ Russia ne America ɛne France. Now they are crying say you need God's help. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mɛ wɔn mu sɛ doctors pensioners wɔn asa akɔfa wɔn ɛna wɔn nso te fie calculate kwan bɛfa so ayi virus. Wɔn mu akyi anfa. Italyfoɔ nim deɛ asɛe. Hwɛ sɛ China doctor a wɔde fi China so a ɔbɛsa no no ɔno wabɛwu. sɛ nsuo bɛtɔ anaa mɛboa ɛtɔ. Ɛtumi ka sɛ mframa kɛseɛ bi bɛfa ɛfa. Bɛyareɛ wei ba no wɔn antumi ankasa nam mframa mu ɛfa ha nti obiara ndɔgye. Wode aseɛ? Mepɛ sɛ meka asɛm de kyerɛ wiasefoɔ sɛ ɛmfa wo sukuu a wakɔ ɛne wo sosakyi a wodwɔn ammɔ wo ho safohene. There were only one true God. Amen. That is Jesus Christ. Amen. Ɔno na nyansa safoa kura no. He is the wisdom. Christ is wise. Yɛ kan kasa ɛyɛ Christ ya. Nti sɛ Satan yi ne ho adi akyerɛ wo na ɔka kyerɛ wo so ɔno ne nyansa de a, wo nyansa no yɛ fake. Mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ mo. Wɔn sɛ n'ano sɛ meka biribi. Mese ɛnyɛ mpaebɔ. Sɛ Nana Akufo-Addo ka so obi anya akɔnkyerɛ me metie menyɛ. O de aseɛ. Nyɛ sɛ menka sɛ ma obi anyɛ mese me. Mekwasi sɛ menyɛ. Ìbàkyɛ wate aseɛ. Sɛ ɛnokorɛ sɛ wɔdi clear fasting a me menyɛ. Asekyerɛ ne sɛ ɛmɛ kuro ntu ansa na wahwɛ ka aberekyerɛfo. Gyeme sɛ amen. Ɛmɛ kuro ntu ɔkwasea ɛna yɛ adifu ahokyerɛ berem ne waboro mehyia. I don't do that. Awɔ sɛ meyɛ nyansani medidi a mede besie. Wode aseɛ? Ɛfiri berɛ a mobɛdi akonnwa bɛsi na nyɛ yareɛ yɛ abaa mu nim nyame. Hmm? Mo declare fasting da. Efiri wɔn nsetan. Wɔn a wu awu kɔ. Ateasefoɔ na meka yi. Agyakum kofoɔ ta. Atɛbɔ setan mama ta bɛsi Nana Akufo Addo so. Wɔn are the first day. Yɛ mo declare fasting so ɔman no nyinaa yɛ akɔnkyere. Ɛmo mpa yɛn nsa wɔn fa kyɛ mo declare bi da. Na nyame kura wɔtie ma sɛ na ɔno ne nyame ban no na mente aseɛ. I am not against the first you, you, you do it but I want to tell you the truth. Ɔman no na hia adwensakra ɛna mo mpanimfoɔ no nyinaa. Mesi Trump ano dam. Ɔsi America need help. Oyi ɔno ɔsa kyerɛ sɛ only one man that is Jesus Christ can help Americans. Now many presidents are reverse. Wɔn kɔ wɔn akyi. The whole world o. Ɛne France president tiam Canada president tiam that is God. So ɔsoma yɛ nkwasiafoɔ bɛka nyansasɛm kyerɛ mo na mo sɛ yɛ gyimisɛm a wɔde ne nkwasia nyame nkwasiasɛm so kyerɛ nipa nyansa. Nyame ne nkwasiasɛm ɛso kyerɛ nipa nyansa. Yɛn nyinaa nenam mu. Atumfoɔ a wɔwi ase wɔdi tumi wɔde aseɛ wɔyɛ hene ɛde asɛm na woka kyerɛ no ma no fa ɔnyae masɛm ɔnyae abosomgorɔ woka yɛ ɔse amammerɛ asantefoɔ ne akyemfoɔ ne aborofoɔ ɛne mfante ne mu a moaka no momu sɛ mo ancestors no wɔn a mogu nsa kyerɛ wɔn no momu sɛ wɔn sɛ yɛne no firi he sɛ mo so ɔmo nyina bɔ akyi akyi gyina pa wɔn kasa na wɔn akiri ɔyareɛ no ma mo wate aseɛ moto nsa frɛ nsaman nti momfrɛ wɔn ɔbɛka sɛ ha gyae mo asɛm no ahwe ababa abɛka me ho ate aseɛ te ase ɔse ɔbɛsɛe nyansafoɔ nyansa but now wasɛ nso na ɔma nimdeɛfoɔ nimdeɛ ayɛ dɛ ayɛ kwa gyama sɛ ɔha amen sɛ sɛ nimdeɛ asa nimdeɛ sa deɛ ɔno kyerɛ science ɔtumi kyerɛ deɛ mu obi bɛyɛ medical doctor wode aseɛ wɔyɛ professor ɛne ɛsɛ mu ɔnkyerɛ deɛ wakwanka no ho obiara nkyii no yareɛ no bi nkyii no bɛtɛ osuro so opie wode aseɛ. Ghanafoɔ no di ayɛ kɔɔ. Now ɛwɔ sɛ the whole world ɛte aseɛ sɛ yɛayɛ bɔne atie Awurade. Ti asɛm no ye. Woyare a ɛni bosome mmienu o. Bosome mmienu mmaa. Bosome mmienu mmaa. But every day owuo ne ade. Ekum. Wote aseɛ? Ghanafoɔ sɛ nyɛ mframa mu yareɛ na ɛyɛ tax sɛ wosɔ biribi mu na wɔne akora nkosoma yɛ boa. Sɛ wɔn kari sɛ wɔn boa. Obi nwansi a ɛnyɛ mframa na firi ne mu ba. Obi hram a ɛnyɛ mframa. Wode mo nte asɛ na momfa nneɛma ni agorɔ. Nimdeɛ apem. Gye ɔtoa so kae. Ɔsɛ anyansafoɔ wɔ he? Obi a na wɔbɛbu sa kɔse bi sɛ anyansafoɔ na wɔn se wɔn kura wiase nyansa no yɛ wɔn. Twerɛfoɔ wɔ he? Wɔn a wɔn se wɔn yɛ atwerɛfoɔ na wɔn nso wɔ he? Wiase akyinnyegyefoɔ wɔ he? Wiase agye akyinye sɛ nyame nyɛ nyame. Wɔn a ka no dwam sɛ there is no God. Wɔn a ka no dwam sɛ yɛn nso yɛn nyame ni. Wɔsi wɔn wɔ yi. Onyankopɔn na ne wiase nyina wiase yi nyansa nkwaseasɛm anaa? Kwasi. Wɔn sɛ deɛ ti teɛ. Onyankopɔn ɔne ne wiase nyansa no ɔne ne ne nkwaseasɛm. Wiase afa nyansa nso ahunu Nyankopɔn wɔ nyame tumi mu. Enti ɛsɔ Nyankopɔn ani sɛ ɔnam asɛnka no nkwaseasɛm bɛgye wɔn a wɔgye die no nkwa. Na nasɛm a Awurade sɛ menka nkyerɛ wo no no. Hmm. Wode aseɛ? Obi a ɔgye Yesu Kristo die no, Awurade nam n'asɛnka nkwaseasɛm yi so abɛgye ne nkwa. Last Sunday meka asɛm bi mese me werɛ mfii mese yareɛ no aba no meka kyerɛ wiase nyinaa menyɛ prophet me evangelist yareɛ no aba no obi ka kyerɛ ɔsɛ ɛyɛ yareɛ bi a obi na akɔfa aba ɔboa nyame no a ɛnkɔsi sɛ wiase bɛwo sɛ his lord modi agorɔ wɔka sɛ mosɔ ano wɔ ha no wapia yɛfrɛ bɔfoɔ bi ɔkum bɔfoɔ yɛbɛka adiyisɛm akyerɛ mo adiyisɛm 6 yɛfrɛ no ɔkum bɔfoɔ opia a ɔnyina faako ɔdestroy haa na ni ba hɔ a na wafiri hɔ na ɔkɔ a Adiyisɛm 6 ɛm sɛ verse 7 verse 7 nsɔano ɛtɔ so ɛnan. Obiara ntia saa asɛm wei. Na ɔte nsɔano ɛtɔ so nan no ano no. Ɔte sɛ ɔteasefoɔ ɔtɔ so nan no sɛ bra. Bra. Na mehunu ahwɛ ɔpɔnkɔ nsonsonoeɛ bi nie. Ɔpɔnkɔ nsonsonoeɛ ebi nie. Na deɛ ɔte soɔ no ne din de owuo. Deɛ ɔte soɔ no ne din de owuo. Na asamando di n'akyi. Ɛna asamando di n'akyi. Na ɔmaa wɔn asaase abupɛn nnan mu baako so tumi sɛ wɔmfa afenaa ne ɛkɔm ne owuo ne asase so mmoa nkunkum wɔn. Montie o! Ɔse asase no wakyɛ mu fɔ. Fɔ. Ɔmaa no so baako so tumi. Ɔman biara wakyɛ mu fɔ. Wɔtu baako. Nkuro biara wakyɛ mu fɔ. Wɔtu baako. Nipa bɛsa. Wọ́n aseɛ ɛna wakyɛ mu fɔ ɛna wɔn de tumi tiɛ ni yie sɛ wɔn fa deɛ yi. Wɔsi wɔn fa afena. Afena. Ɛne ɛkɔm. Ɛkɔm. Ɛne owuo. Owuo. Asaase mmoa nkunkum wɔn. Wọ́n aseɛ wokɔ wura mu asaase so abɔ bɛkyew. Bɛkyew. Baabiara ndwan kɔ bɛyɛ ni hɔ. Wọ́n aseɛ. Wɔsi wakyɛ asaase no mu nan. Ɛna wɔtuko. Wɔde tumi nso a ɛde aban. Wọ́n aseɛ nti wokɔ one fourth. Tí asɛm ni yɛma no tumi sɛ do this. Mo nti aha yi. Nti ɛnyɛ adeɛ bi sɛ ntwea wode deɛ na bɛ stop no. Bàtà wọ́n di aseɛ. Ɛdan na adi bɛ stop the wisdom of God. Ɛdan na adi bɛ stop the strength of God. Deɛ bɛtumi aboa wa ne sɛ wakɔ ako. Woantumi na wapagya wo nsa. Mebakyɛ wade aseɛ na wama opponent no ahunu sɛ now you are surrender. Wone mu a mɛka kyerɛ m that is the war of God. Ɛyɛ wiase ɛna ne nyame bɔ twɛdeɛ saa berɛ yi. Wone mu a mɛka kyerɛ ho. Te deɛ bɛboa wiase nyinaa ne sɛ wobɛpagya mo nsa. Wode aseɛ wɔnam asɛnka no nkɔsɛsɛm nso o ɛbɛgye wɔn a wɔgye die no deɛ bɛn nkwa. Asɛmpa na meka kyerɛ mo. Asɛ wodi nka wɔ wuo list no ho a dwane kɔ sɛ ayi fada mmɔtoam fada. Meka kyerɛ wo sɛ sɛ ayi pop wadwane ɔkɔ kurom. Ate ase Vatican ɔkɔ akyekyere fathers no bi. Wode aseɛ asɛm paa na meka no o. Yɛpɛ sɛ wiase ani ba yɛn ho so. Wiase nyansa apem. Afei obiara mmɔ n'adwene mpo sɛ ɔbɛdan n'ani akɔ ɔhwɛ Awurade. Ebi Awurade bɛhu mmɔbɔ. Gyeme sɛ amen. Because mehwɛ the wisdom of God a na m'ani agye kɛkɛ m'ani agye kɛkɛ. Gyeme sɛ amen. First Corinthians 1:25. Waka 25 no. 25 no nko ara. 25 ɔse ɛfiri sɛ Onyankopɔn nkwaseasɛm mu onyansa kyɛne nnipa. Mote? Ɔse ɛfiri sɛ Onyankopɔn ne nkwaseasɛm a ɔredie no ɛwɔ nyansa kyɛn nnipa. Nyankopɔn mmerɛ yɛ den kyɛne nnipa. Baabi a Onyame se na deɛ mayɛ mmerɛ ɛden kyɛn nnipa nyinaa ahoɔden. Ɛfiri sɛ nnɛ ɔbɛgyama tie me. Amen. Ne hunu nyansa. Ɛntrae sɛ wo ne yafunu bɛtwe manso. Ɛntrae. Sɛ wo yafunu no wo ne no bɛtwe manso mɛ me ne yafunu no bɛtwe manso. Ɛntrae. Ìbàkyɛ wọ́n ti aseɛ. Ewiase pɛsi ɛsɛ kokuromɔtie ho bɔ pɔ. Afei na kokuromɔtie nso akanya ne ho sɛ ɔhɔ ansa na nsa teɛ ba. Wadi aseɛ yɛtwa wo nsa mu yɛtwa wo nan a wo mu yɛtumi paa wo yam bara meka kyerɛ ɔse yɛtwa wo ti sɛsi a wonni nyinasoɔ bio. Dɛn nti na nipa ataa ne sɛ ɔne ne tiri bɛdi asie? Meka nyansasɛm akyerɛ wiase nyinaa ɔsoro ne asase nyina fapem ne Awurade. Amen. Bɛsɔ yɛ ɔdwen sɛ mɛ reject saa nyame na you be in trouble. Anɔpa yi me deɛ meso nkra o na kɔkɔbɔ na mebɔ sɛ amanaman ɛne ɔman Ghana mu mpanimfoɔ ne atitiriw bɛtie nsɛm a meka yi a ɛbɛboa me nka sɛ brɛ me sika. I don't need your money. I need your soul and your mind. Amen. I need your heart. Mepɛ sɛ wakoma dane na wotim so firi awurade. Wode aseɛ monsakyerɛ a modwen ɛfiri mabosom huhuo hɔ na bosom no bɛtumi agye mo nkwa anka ani. Moma adunsifoɔ mɛsɛ awie mɛkyerɛ nnua nnua obi sɛ ɔnim tiri wonim deɛ ɔnam wiem deɛ ɔde yareɛ no sɛde deɛ ɔnam wie mu no wonim deɛ ɔde wonim deɛ ɔde yareɛ no spread hmm wonim wonim deɛ ɔde yareɛ no spread wonim nti ntina se nka sɛ ɛyɛ just virus nyame ɔnyɛ biribi ɔbɛyɛ biribi ɔde fa baabi ansa wade aseɛ sɛ obiara kɔda obiara da kata so a obi a ɔbɛso daeɛ bia nam ɔno nko ara na ehunu ɔka a wopaa no wagye adi wompɛ nso a no wagya Ghana ha yɛwɔ wɔn a nyame kasa kyerɛ wɔn yɛwɔ wɔn a awurade bɛyɛ biribi a oyi kyerɛ yɛwɔ ɛde yi wɔ a otumi ka kyerɛ ɔsɛ hwɛ nka ɛne ɛwɔ di saka ɛne ɛwɔ di yi adaakye bi na bɛba na mo atwerɛ toɔ tiɛni ebi na ɔde yɛ apɔ ɔpagya no de ne kɔɔ so ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔkɔyi nneɛma di kyerɛ no ɛna ɔka kyerɛ no sɛ kra no tom. Ɔba nyina wante aseɛ no ɔka ba. Ɔsomaa sɛtabɔfoɔ ma ɔde kuturuku bɛhyɛɛ Paul ma nsɛm no yera firi n'anum. Yɛwɔ nneɛma bi hɔ ɔbɛyi akyerɛ wɔn ɔbɛhyɛ wo sɛ nka. Hwɛ deɛ ɛbɛba. Wate aseɛ? Medeɛ metu Ghanafoɔ fo. Momfa mo ntoma atena difoɔ no so. Ɔde mo kɔ huhudeɛm. Asɔfoɔ sikapɛ ne mma asɛm, ahantan ne wiase nyansa ɛna ɔde di sɔfoɔ no. Montwe ho fi wɔn ho. Na mommrɛ mo akoma ase. Monhwehwɛ wɔn a ɛbɔ mo aba soɔ no so. Nyame de Ghana ma wo. Nana, Nyame de Ghana ma wo. Are you sure? Tí a sẹ́mi ni, Nyame de wiase nyinaa hyɛ wo nsa. Are you sure? Metu obiara fo. Mede m'asɛm kɔ awieɛ. Hwɛ sɛ positivefoɔ atumi abɛtena radio so sɛ yareɛ no aba no wɔn deɛ no koraa na wɔn dwe ho kɛse. Adan a wɔn prostitutefoɔ no deɛ mmarima no ba wɔn dutu wɔn so straight wɔn home gu wɔn so esusu wɔn mu nti wɔn deɛ yareɛ no bɛtumi akyerɛ wɔn ntɛm nti aban mfɛ kwan a wɔbɛfa so aboa prostitute. Ɛni n'adwene mu sɛ wɔgyae o. Wɔn pɛ bambɔ. Wɔyɛ adwuma no yie. Wɔde aseɛ Nana Akufo Addo nso nansoɔ no wɔsi asɔre yɛ nyae nkramofoɔ nyae sɔde aseɛ ɛ owia no wɔsi market deɛ wɔn nkɔ na obi am prevent ne ho owia wɔsi night clubs nso yɛn nkɔ wɔde aseɛ hwɛ o wɔn di adanseɛ so ɔno deɛ ɔka no koraa wɔnim ne left and right obi na atwerɛ ama no. Onim ne left and right. Akristofoɔ a bɛtumi abɔ mpaeɛ ɛmu ɔsoro ate ade a mbɔ hia kyɛɛ no yɛgyae but wɔn a ɛkɔ wia pɛtɛse nkɔ. Hadi aseɛ you are continuous sin to God. Only the heart of repentance all the leaders of Ghana we need the heart of repentance. Nti deɛ ɛkɔ so no mu nsuro mu mmu. Ɛpɛ sɛ ntɛsɛ nso tetewa aduru sei aduru sei na ebi de ayɛ nsire hehe. Wode aseɛ na ebi de yɛ politics. NDC foɔ de yɛ politics dendendendenden. Yɛde nyame ase sɛ ɛdin no ankeɛ bɛtwerɛ no ɛne ayɛ card no foforɔ no yɛanya anyɛ virus no nti anya nyɛ foolish man. Yɛsɛ no a wote hɔ no a wobɛsakra w'adwene hwɛ nkwaseasɛm a ɔte hɔ a wɔka. Wote aseɛ? Jo, bebree yɛ serious Ghana ha. Yɛne yɛ man no wiase wonim sɛ still aborɔfo no deɛ ɔmo hu ne sɛ ɛkɔa na afei tumi baako a na afei wɔteam ɔsɛ sɛ sɛ de ato nyame ɛyɛ yɛ Saulo so no yɛa ne ne yɛ mmara kaa sɛ wɔadie nyame nsa tea ɔde aseɛ wɔn bɛtena ase ma deɛ wɔsɛ siesie hwɛ ansa na wɔn apagye wɔn nsa but I like David the prayer of David ɔhyɛ yɛ abɔfoɔ ne kum sɛ wɔsɛ onyame kill me and my family destroy me because me na me ka Israel I repent masakra mede onyame destroy me ne gya Israel onyame hwɛ David sɛ ne ɔhu sɛ n'akoma kɔ fam ɔsɛ kɔ ɔna ayuporobea kɔbɔ ɔhyew afɔdeɛ ma me sɛ woduru hɔ ansa na bɔfo no aduru Jerusalem deɛ mɛkasa akyerɛ no David duru hɔ ɔnan sɛ nana deɛ ɔpɛ deɛ ɔsɛ no meremfa deɛ anyame deɛ mmɔ afɔdeɛ ma me Nyankopɔn tɔn ma me na mefa sika ntua wo ka na mfiri mmea me mu ɔtɔn maa no ɔtua ne ka ɔbɔ ɔhyew afɔdeɛ nyame kasa kyerɛ bɔfoɔ ma ɔpere ne nsa ɔka sɛ deɛ ɔkɔ so no adeɛ sɛ awurade bie w'ani a na ɔbɛhu sɛ yes ɔno a na ɛyɛ n'adeɛ mopɛ mo kyerɛ Ghana na wɔn challenge mo mma nyame bɛ 40 days na monhwɛ mo werɛ bɛho ɛwɔ Ghana ha mo werɛ bɛho ɛkɔm kura bɛ kɔm bi Ghana ha ɛkɔm bɛ de mo ma mo wu momfa nneɛma ni agorɔ nyame nhyira mo mapɔn.